Dakla, Okay. So the order was to enter the name in the National Register of Chiefs within 24 hours. Right, I was in former church Obia, and Obia Quava, at the Papa Grace TV. So this is a Kadian Punyanko Quantum. Obia, and when I was in a search here, now you have been dinkum kakra. And your buffon and to Quani when you church, I joined your fancy, but when you say my Ghana, a bit me a tomb, Ponabia, at 2 years, ya ko Sampa. Now, what you hear either with your course was Sampa. Meaning, I say, I don't see your chest or Sampahene. And nipper become boom. Say, one more year on mine, henny. Yeah, well, a year just say, or mine, your quail cry. Na ɛne ɔman no foforɔ aba yɛnyɛ saa aberanteɛ no ɔno ɛna yɛ maame bi ne mpanyinfoɔ bi aka abom sɛ wɔn mo yɛ ɔman hene a ɔkɔ akura afe mpemienu ne nson ɛna afei ɔman hene a ɔkɔ akura ayie yɛ a wɔn yɛ ayie no wɔn tena ase sɛ wɔn yɛ ɔhene ɛne ɔhema ayɛ ayie amɛneɛ nananom bi fɛ kyikyi ne bɛnkyɛn bɛka wɔn ne wɔn yɛ ayie na abusua saa adeɛ no akɔ so wɔ Sampa no nokora ne nyame anim nie eti amammerɛ ne amadeɛ ɛha adwempa ne bɛto ɛbo ase adi mu nkɔmmɔ ne nyinaa ne sɛ Sampa ɛka Asanteman ho Sampa nsɛnsɛm ɛba akorɔ bi Asante kɔtɔkɔ hene anim ɛma ne mesrɛ meka ɛma ɛne ɛfa ne ɛfa yɛ a kyɛ sɛ ɔsɛ fata na susu sɛ ɔyɛ adehye na ba yɛwura anim yɛwura nom tena nsɛm so na nom atena nkwa nyinaa tena nsɛm so ɛma bɛtɔ odwa sɛ aberanteɛ a ɛfrɛ no sɛ Sammordua ɛne ne fa na ɛka ho no ɔmo nka adehyeɛ no na mmom ɛfa ahodoɔ bi aka na yɛ adehyeɛ ɛma na no yɛ sɛ saa deɛ ɛfa yɛ adehyeɛ no ɔmo akɔ yi de hyɛ beranteɛ mmara na ɔmo asi biribi nkyerɛ yɛwura amammerɛ ne amanneɛ kwan so na ɔmo yɛ ne saa ɛma ɔkɔ yi de hyɛ beranteɛ bae ɛma de hyɛ beranteɛ no bi so ade kyerɛ yɛwura ɛma yɛwura de Sampa ɛhyɛ ne nsa sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne amanneɛ si teɛ yɛante yɛsi yɛ ɛnim deɛ baeɛ yɛda sɔre yɛ abusua aberanteɛ no a ɔno sɛbi na ɔka ɛfa ne ɛfa ho a wɔnyinaa de wasɛm baa menhyia sɛbi amammerɛ ne amanneɛ si teɛ na ɔpere sɛ ɔhene nka bi ma wɔn no na wodi nguguo no sɛ daabi ɔnte ase na asɛm a Asanteman wura atena so Asanteman nyinaa mesrɛ meka atena so customary arbitration Ghana mmara ne amammerɛ ne amanneɛ di tum no ɔno deɛ yɛka no wadi nguguo deɛ nso wɔnte ase obɛsi ne ho hene yɛde ɛfiri saa berɛ no ba afe mpem mmienu ne aduonu mmiɛnsa no mu ba na abusua ɛnneɛma akɔ so wɔ Sampa no ɛha adwen nsɛm akɔ so wɔ Sampa no ɛne yɛnyan but the last straw that broke the camel's back deɛ ɛkɔɔ so na ama me da ɛwɔ abra sɛbi aberanteɛ a asɛm yi baeɛ na nanom kaa yɛwodi nkuguo na wonyɛ hene na wasi wɔn asafo hene watena ase sɛ woyɛ ɔman hene a sɛbi wawuo no ayie sɛ woyɛ ɔman hene a waba wobɛyɛ ɔman hene a wawuo no ayie na wonim ɛno koraa sɛ obi atumi sɔre yɛ ayie adeɛ bɛkyɛ ama ayie no akɔ so no ɛna court injunction paa sɛ daabi ayie no a ɔmpɛ sɛ moyɛ no yɛde tabo ato so court mmara ama kwa yɛde tabo ato so nti munni tumi sɛ moyɛ ayie no abusua with total neglect of rule of law Sammordua ne wɔn aka nyinaa saa tɔkɔ so ɛkɔyɛ ayie no wɔ Sampa ɛma kyɛ sɛ nananom bi ɛno koraa na ma ne ha adwene no ɛfiri akyikyi na Dormaahene na Dormaahene nyinaa ba bɛka ho ɛyɛ ayie no despite court injunction no ɔmo bu court injunction anim tia ɛyɛ ayie no yɛ kyɛ sɛ odwe nsɛm no ho a wɔnte aseɛ but wonim ɛnɛ yɛbɛhwɛ nsɛm no baabi ɛhyɛ aseɛ firi no baabi abɛdwu and the reason why the number one gentleman of the land the president ne IGP and the chieftaincy minister ne mpanyinfoɔ aka ɔsɔ mo sɔre sɛ yɛpɛnie na ɛntwa sabɔne bi ntoɔ deɛ a deɛ hia sɛ ɔsɔ mo sɔre ne mu anim yɛ a yɛ nyinaa hwɛ sɛ yɛbɛboa ama asomdwe abanti wohwɛ on your screen ɛyɛ picture yes who sɛ nipa mmiɛnsa bi mfoni ɛna atwa gu saa bere deɛ okura fidie no yɛfrɛ no ɔpanyin ɛyɛ Adam Otara ɛna deɛ ɔtɔ so no yɛ akɔkɔ ano ntoma ɔkɔtɔkɔ hene anim no ɛne aberanteɛ Sammordua asese ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ Sampa mahene despite the fact sɛ sɛbio ɔnyina baa nananom anim baa akɔtɔkɔ hene anim ne yɛka asɛm no na ɔdi nkuguo no ɔkɔyɛ ɔno aso abɔ ne ho safo hene yɛ ɔyɛ Sampa mahene ɛna deɛ ɔdi ne nkyɛn ne aberanteɛ bi a ɔne kasa de ma no ɛna yɛayɛ maame Rose ɔno nso yɛn sɛ Sammordua maame na wɔka wɔn ne a wɔnyinaa nsɛm ba ɔhene kɛseɛ anim ɛna ɔgyina hɔ yi afei nyinaa baeɛ na ɔbɛduru manhyia ɔka wɔn nsɛm kyerɛ mu sɛ ɔmo deɛ ɔmo nim ɔmo ananom aka ama ɔmo ate bi sɛ Sampa eti ne manhyia mesrɛ meka Sampa ti ne kɔtɔkɔ fie enti mpo sɛ asɛm biara ba Sampa
na was fa ahensie ho ne ntotoe ne bibia ho a kora bi Asante Kotokɔhene ɔno ɛna ebetumi aboa ama waka Sampa asɛm ama asomdwe aba ti sɛ nyɛ kora bi Asante Kotokɔhene a obiara ntumi nka Sampa asɛm ɛma ne nyɛ yie no nti ɛna wɔn nyinaa baa sɛ ɛne saa deɛ asɛbio ɔsrɛ Kotokɔhene sɛ ɔmo ano nka bi ma wɔn na bibia nya asomdwe ɛno nti na ma wɔbɔ amenhyia na sɛ wɔn nyinaa akɔ so abusua na at the end of the day ɔhene akasa ano nyinaa akasa na ehwɛmu ne amammerɛ ne amane abɛtɔ dwa sɛ wɔnyɛ de hyia nka asɛm bɛɛ biem but aberanteɛ yi ɛde mmara hyɛ ne nsam ayɛ nneɛma bebree wɔ Sampa but wohwɛ picture yi a sɛ ɔse Sampa ɛnka Asanteman ho anaasɛ ne ɔmo sɛ Sampa nka Asanteman ho Sampa da ne man Sampa sɛbi edi ne ho so a ɛne yɛ wɔtɛ bi asɛm de ba amenhyia bɛyɛ de because the moment asɛm de ba amenhyia no it shows the connection it shows your allegiance to the golden stool and mmeranteɛ yi bɛduru hɔ aberanteɛ yi a ɔdwa ne busu yi ɔkasa de mo asa mo deɛ wɔn wɔn mu to ya wo nyinaa kan sɛ ɔmo deɛ ɔmo nim sɛ abakɔsɛm hyerɛ sɛ Sampa ne ti ɛne manhyia akɔtɔ fie nti adɛn na sɛbi yɛn nyinaa yɛwura aka asɛm na akɔba sɛ wasɛm a wɔka nyɛ saa na tia wonyɛ de hyia wonni akonnwa tie de ɔmo ɛyɛ ade hyɛ ne nkɔ de hyɛ branteɛ wala wakɔ yi aba so da bi wonte ase wabɔ ho safo na abusua ɛte sɛ deɛ wo de yɛmfa no sɛ yɛfa aban mu a ɛsɛ deɛ ne yɛato aba yi ma mpɛ yɛto aba 2024 ma president Mahama yi na Dr. Bawumia odi hugo sɛ mente ase but de hugo deɛ but mente ase me so mɛyɛ me ho ma mpɛni ma bɛyɛ power president ɛwɔ ɔman mu nti ɔman yi bɛnya asomdwe ebia na ɛkɔ so wɔ Sampa saa na waka asɛm arbitration customary arbitration na wadi nkuo upie ase da bi wonte ase wobɛyɛ ɔhene ama mpa wabɔ ho safo hene ama awosɛm ne sɛ yɛnya nananom bi ɛta n'akyi meame nana Dormaahene ta n'akyi nana Somaahene ta n'akyi ade kwa na ma asɛm no ɛne yɛnyan ade kwa na ma ne ha adwene na de yɛnhwɛ asɛm no bi yie now nti after saa nsɛm sɛ wɔn nyinaa bɛpɛ wie no yɛkɔ sɛ da bi wɔnyɛ de hyɛ yɛ a wɔne yɛ ade hyɛ no yɛwura yɛ sɛ saa deɛ ɔmo nkɔfa de hyɛ wɔ sɛ fata mmra na wɔn asi bibi nkyɛn no ɔmo kɔfa nana Samba Jafla yɛ ɔtɔ so mi no na ho mfoni twɛ gu no ɛbaa sɛ de hyɛ branch ɔbɛsi odi akonnwa ni appeals court judge na kɔ anam gye to amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɛma on the 18th of December 2023 na ɛyɛ dwada sɛ bi osua de kyerɛ yɛwura sɛ de amammerɛ ne amanneɛ sitiɛ but ansa na wabi so ade akyerɛ Kotokɔhene no ɔde kan so ade kyerɛ ne man Sampa man ɛwɔ Sampa na sɛ Sampa ka kyi dɔm fɛ kɔn na no bɛ wɔkyi dɔm nyinaa akɔkɔtena mu ɛhwɛ sɛ nsɔre no bɛkɔ so asomdwe kwan so saa mekae sɛ saa berɛ no ɛyɛ nana Adahomase Kobi ɔhene Bahia hene Kobi nana Sapia Kurofom hene Kobi na no ma wɔde wɔyɛ aka ya wo na wɔkyi dɔm fɛ kɔn kɔhwɛ ɛmɛ nsɔre ne kɔ so Asante amammerɛ ɛne amanneɛ kwan so wɔ November bosom no mu ansa na ɛyɛ on the 18th of December obisuai ɛwɔ 2023 bisuai akyerɛ yɛwura ɛwɔ manhyia Kotokɔfie sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne amanneɛ siti abusua na wɔn sɛ yɛse chieftaincy act ɔsɛ wobusa sɛ wɔn na yɛ ɔhene ne deɛ yɛafa amammerɛ ne amanneɛ kwan duly nominated so wafa amammerɛ ne amanneɛ kwan so yi no na wafa amammerɛ ne amanneɛ biara mu ɛsɛ fata ne agyina tum sɛ hene nti mpo yɛ compare Sammordua na Samba Jafla sabere a wɔn mmienu why na chieftaincy act no justify nso ɔyɛ ɔhene ɛyɛ na Jafla esan sɛ chieftaincy act ne sɛ ɔhene ne obi a yɛafa amammerɛ kwan so yi no na wa go through all the processes ne agyina tum sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ si teɛ Sammordua hwan na yi no na yi no osuare kyerɛ hwan yɛmu sa yɛn Sampa ɛka Asanteman ho ti asena bɛdi Sampa man na gye sɛ wɔsuare de akyerɛ deɛ ɔte ɔkra ne bra wɔ ma so ti nana Samba Jafla ɛna adehyɛ abusua ne kɔ yi na amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɛma ɔfa amammerɛ nyinaa mu esuare kyerɛ yɛwura kɔ ɔbea Asante Kotokɔhene afe mpem mmienu ne aduonu mmiɛnsa bronya abosom de ɛtɔ so dunwɔtwe ɛwɔ manhyia Kotokɔfie and even the chieftaincy act no define chief a justify sɛ nana Samba Jafla wɔn na yɛ Sampa man ne na after nana Samba Jafla esuare kyerɛ yɛwura wie na deɛ aka ne sɛ ɛbɛkɔ mmerɛ mu ne yɛ tintim na afei aba abɛdi mu ɛno nti abusua na ɛwɔ sɛ kɔ National House of Chiefs na yɛ gazette nana Samba Jafla na ɛde kɔ National Register of Chiefs mu sɛ ɛbɛyɛ amammerɛ mu yɛgyina to mu awie but mmerɛ mu nso gyina to mu a na ama biribiara adi mu na no gazette ho nsɛnsɛm bɛyɛ bebree but nyame nkyɛn de afei etwa mu no mu ɛna National House of Chiefs finally August bosom no mu ɔmo gazette nana Samba Jafla ɔde onim mpɛ sɛ mɛpɛ mu akasa bebree yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ ɛbra National House of Chiefs gazette nana Samba Jafla no yɛnkɔhwɛ kakra bi mmra yɛba ade aka bɛbɛto yɛbɔ ase na yɛde asom ɛbra na president of the National House of Chiefs ɔgye awɔhɔ yɛ ɔgye bi ɛyɛ official announcement sɛ sɛsi adeɛ Sampa man nana Samba Jafla ɔtɔ so mmienu ɛyɛ gazette no yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ mmra yɛba ade aka bi yɛbɛto aso na yɛde asom 4 hours upon receipt of the copy of the order to insert the name of applicants into the register of chiefs. And if you are
having done it, of course, they consulted me, I invited our council, and we all agreed that if you fail to do it, then you will face contempt charges. So we wish to inform all members that this is what we did yesterday. We did it because God really compelled us to do so. Sampa Chieftaincy. Okay. So the order was to enter the name in the National Register of Chiefs within 24 hours. Ebusuanti video ni akwakohwa abana ebra officially at the National House of Chiefs Kumasi make the pronouncement say na Sampa Chieftaincy ya otoso ni Sampa man ya gazette no ama Ghana maragina tum aside say amamre ni amane mu Asanteman ni amane ni Ghana amamre ni amane agina tum no Ghana mra so gini tum say ona ye Sampa man e no ya fi twem 2025 ya bosome watchim August to whom that's na oje aho ya oje bi na edisa ansem no to dwan abusua sabi yagina tum amamre mu yagina tum mre mu nka de bebiem na aka kade bebiem na aka ye wose panyifo bi twintwen aniyoma ase panyifo bi ha adwen woni bebe mu se chinchini a ye mo ama na ya hiri a obedi enkoso na ye beye ne bi e de ase niyoma to the extent say last year kata bi ba abonten ebra na Sampa Chieftaincy Sampa man he ye say obeye traditional council meeting and said ye nim no na mo kwa ahemfie bi a posifo ho ebo bansi bi abe boko to trade bread the regional security council so me matana kunya bi shia Sampa and in the situation at Sampa volatile situation as a maintain one say e wo yen kam kwenche ho and the regional minister on that regional security council no don me abambo for na obo ban hwe se me matana kunya shia mo bi abe asundwe regional security council no trade come na Sampa Chieftaincy say ye ntimi ma obambo for e ma won fa e ma won ma me kan ma won traditional council meeting how dare regional minister say oba trade come on man ni mu a say won ma na bambo for and then you say bia the man a wodi no ye anon man there bi e man a man be amani agina tum na Ghana am agina tum and then surprisingly shockingly sadly the regional minister will not try say won man so just one ma e me kana man international council meeting the regional minister no say mra nimni ya onim say gazette obi amra tum ye territory wo ye man Ghana we nyina akoso because the regional minister no proud to say and say we be koso no na ono a lawyer at the man regional house of chiefs bra na court just na Sampa Chieftaincy gazette en fa mra no regional house of chiefs from national Kumasi na no twentwe won na say on person be ban the regional minister was the lawyer for the Bono House of Chiefs and then the Sammordua faction enti edidi mu a bedu sa abre ya nka sa abre obey father for all na nka so dream sabi yenu anu me wo Bono region na no mpuntu no still now I take side to enti o man here imagine to no ebidi djumadi no so da bi ontimi man soldier I said bambo for e me kana man e mobile e mo bia anya asundwe however as Sammordua edi djumadi bi a and the regional minister no boa ebiem se mon konkota na chi but what is the locus of Sammordua say on the oye bibia no ma bambo for aboa me bia ya asundwe however the true and rightful paramount chief no ya mrani amani ejide tumedi obetu na mo bi sa na so pe bambo for as head of the regional security council so there be won't for bambophobia man. But this doesn't change anything. Sampa has always been part of Asante. Busia, you have a picture here there for Jesus Abbey. And now that's your friend or a year Nana Kofisuno. Now Busia, or no Nana or yes Sampa mine. Yeah, or quite in the year 2007. And Sana, I said, is in seminar, Shasia, Sabi Edri. Nana Kofisuno, Santino 2 for Poquare, and a Pejali and a mine. I fear Pemahankuna di watch in 1984. Timuse Anna. Sabi ochia Santino to fupuko amam so e wo menhia kofi ti se ene isa amudya ne nkofo che se Sampa kan Santema ho Sampa de ne ho a how then with Nana Kofi Suno after gaining paramountcy e wo menhia kofi obonu mu asa Santema kan so achia yura o ya Santeko ne otu fupuko to se the evidence are out there to show but the jampanyin fo bi na nya atwom ene binum interesting ti na matana nsem we ho a am adwuma bi adwi na yemfa we so ntunche sans and some we I in some
Asante dura bi asabi me ya na me pese me kaba me ka Asante and then bron half chieftaincy affairs nya na be hyase kana na ya Asante and bron half chieftaincy affairs but this year Asante and abes Asante and then bron and kwa bi asa ni wo but ya na no pese o mo ya ma na kwa as bi bia de wo na nipa baako. However, Idris Mahama committee maybe a twam na mente mo ase no rechereche sa kakra wo hɔ a mampanyi Rollins address so ɛna ɔno apaw Alhaji Mahama Idris sɛ da bi me paw basom ko a ɔbɛda no mo hwɛ ahensɛm na yɛnhwɛ sɛ Asanteman na sɛ Asanteman tem me kana aban mu sɛ de krata na twem no Asanteman tem mu ɛne Buafo mantem no ahensɛm mu nkyina hwe bi wɔ bia yɛhwɛ sɛ yɛn bɛpɛ ne poma si braboa ama asomdwa aba ne nyina yɛtimi atompɔn Alhaji Idris Mahama committee 1986 committee report government white paper and or chair breast Asantehene and or chair say what me nya fo nye be kan krata ni na baby ka crab say be betin se masi to what chair say mu dia breast Asantehene to full pokwa and or chair the brain or say that your list of elevated Amahene as indicated below no what chair Asantehene era kotokwa na wadaroma o Amahene ya e won patemu an bees an obo mo foforo ne piku ani e yentie bono area on Amahene bi ni fa nsoko ya kan nsoko ase be ba ho no ya kadiki aka pen ba ye be san ba ho Odumasi number 2 which is a word Odumasi Amanten, yes, up to now, Amanten is still part of Asante. Japikrom, you know, Japikrom Asante. Ofumai, yes, and so Asante. We are my hand, you are a pejomo, not enche, yeah. And after your own Sampa. As far back as 1986, government white paper, Alhaji Idris Mahama committee report, edit seems to say, Sampa, I can't Asante. Sampa, a crop, Asante Kotokohina Nadia. Enti anya hwe kra nka government white paper aka asem na ho adanse nyina won how difficult is this for yem penyin for say ombehu verify all these evidence facts na amomatimi at making informed decision but despite all these documents at their disposal no omgusu atna say wo ho saa e mo ha ne amane ba ama oyene akoso wo Sampa ama nipa yi nyame dia wo Sampa no ejapade ase wo Sampa de kase ye ka yewi sɛ ɛna yɛ no panyin bi kasa ɛyɛ ɔpanyin abusu yɛ ɔno yɛ adesi abusua na abusua panyin ɔso kɔ Sampa SHS senior high school ɔwɔ na abusua me nka mfa ntutu aso bo a sisi yɛ kakra bi sukuu yɛ a ɛwɔ hɔ no nipa abusua fo school mu nyinaa sɛ de ɔkɔ suma ɔso suma ne Sampa ɛbɔn ɔkɔ suma te sɛ classroom baako mu nipa ɛna te sɛ Sampa senior high school na Fana senior high school emu nipa nyinaa because ɔwɔ bi na ɔpɛ sɛ ne ba kɔ baabi a ɔhaw ne amaneɛ wɔ ɛkura me ma me ba nkɔ nti saa na bɛba. And is this how we want it? In the negligence of our state institutions, and then pay for which me abu amas with yaba. Next way be or be parochial interest, will be at the abiation, year in the Nessa. And the qual swama, main can't you train as a fear chairman on Yamin Qua, Capus for me, Yamidia. The police can is a deference. Yamin Qua, a police for me, Yamidia, because the Quana Quaya could do a mafia, Bantia, only to trust me at the Sanigua Posi Fosso. And they had and all these things have been happening in Sampa over and over. Our brother dance here be just there be Sampa Asanteman and Santamari dia. Na something the peja ko here in mine. This is some who just mine no here or mine who here and you be also mine who here and also mine. No small means you could go for mine who here and also your mine or ye no. And by saying mine who nya and free run a buy and a daroma. And free assassin a buy and something to full poquare. Ni who na akoma pa na botrenti na opeja Sampa na mine abokosam ko ache sa abra na santi otufu pokwa epeja Sampa na mine na ye won nipa ne bebra om so won tiase ma santi peja Sampa na mine suma na so won tiase e ma santi ne peja Sampa na mine Dormaahene crowd wa kanom so won tiase ma santi ne peja Sampa enye na mine be de nei ase suma ne Dormaahene do Sampa kwa chi bia ti Sampa ma nanti e menua no ma nanti awonhwe kuro na nya mine na mo de hwa hwa mo a mutia tem na Sammordua ebra na mo pe mine ene suma ase suma dom chen obi ano suma so won pene ma Asantehene mpagya mo nyama mine Dormaahene gro akanom so won pene ma Asantehene mpagya mo nyama mine ti de obi de wotu akohwe nkwa ye ne kohwe wu ana so we menua branch na baba ma me na wo Sampa na wo hwe so obi de wakohwe nkwa ye ne kohwe wu de wapagya wakonwa ma na dimu ama ne wo kasa so ye mine ye ya kro bi Asante Kotokohene na nka bede na yeye ni sumi na so ana o ma yenye sa kra eno so ye baako na onim afi yem na behwe bibu ase I say we na ekoso na no kra ba ko pe o ka no kra na ye say ha adwen but yen kan let's face the fact another Dormaahene na na Sumahene
and then to some extent, to a larger extent, the Bono House of Chiefs. Ignorant him say they are behind Abranti, Yentinian Melcoso, Yacoso. But then they can't say maybe another one as about Ghana, what are Roma? We are mine a Cassia of Ghana. Uncruba bring a shower say, Nana, did that be power Uncruba a shower said to say be a busy, and I try was man. An ample woman of when fee, Sabio Miss America. Maybe I was so seeing. Now, what about him feel about Predasi, what are Roma? Now, when what's up at San so this year, April, we want to this year in the Sefata. We near this year, this year. And a Buama, the other shares will be a Kunyam. Obuama, my ya, my money now will be strike sharon. This year, said we didn't go on him feel cause me tiasia. It's my bomb, honey. Say be away and fear him as some can, and I be a bit abyssing him and I try him. It's my bomb, honey, at dim also. They must know the mind be. Now, may the empress me, Biana, what are ma? To win a bibisa, a sea or queen or 7 Kunya Satiswa, and I'll cover tiasia. Nana, to win a bibisa, coso. Ewo could be swank a bay day. Penyifo one of come and say, oh, we are foreign and wash all day. Then at the echoes we are. One man too open say, what the branches are Mudia, the oil illegal. It is illegal, it's against the rules of our lands, against the culture and customs of our Kan society and our Ghanaian society in a larger extent. Then so Oba was raising it, Nana, Tinabi, Bibisa at two, be desire where by your day. Then kind of quench, Nana. Then I'm one kind of quench our branches, there be a mamma, money, why. Titina bi pa unkunya no unkro ne bi so na ho asem abasa wa bua ma ba ko na de obua ya odi nkun se men tiase akura me bom ho ne me ni sim wa yin fie me so mo ne mom me bom ho na so matena kronum ama ne ntokwa be si anwade hia wu ana ti utena se pa ka be yode tana na yintena muntimi nka no kwanhira akwada ne se da bi adabraka ya kanfo ya Ghana fo ni se ne amamani amane tie edi se wakọ na makọ pre na amamani amane wuwura yehwemu kire se enkoma wa pe ba bi tina na kina bi ebi amrebe so na ntina na ye yodum sa ade tai ne ma we echi ama nipa gusu ewu awo Sampa ama Sampa ye ko ba ko Ghana akashu na oni size but the name ni se ekoso kwasa amanfo mo nyuma se wo Sampa amanfo mo japade se wo Sampa amanfo wa hawo ne amani mo Sampa because of sense way yakase ye kan ye wi and so is this what we are all looking for ana Dormaahene ana Odobroni ti ye fanse tena bi pa unkro ni bi ye hye wase no ena e bi a asem aba e wo se yesi hine foforo ho na yesi hine foforo ho no ena sabi alisi ye pre ba wa himfi obu ade ma baako di nkugu esna na sesu na Dormaahene wa mu ama me ntiase me so ba ko de me ho ako sabi o ma ko di me ho e wo kronum ako di me ho so me nka na sa mo fanche Odobroni ako di me ho so wo kronum me ma me somo and ye be basa mani pe wo kro ani pe wo kro nana how would you have felt tell na mama yan kan kwencha branti na no yi e course yi sabi onya Mahama enim se so Mahama na Mahama wu a yesi Mahama fra na oba be ye na yi Sammordua nche de na man ye Mahama hene be no so ache nti wo ye Mahama amama ni amani mi Sampa ra ne kotoko hene ehe fa ye gine tu kotoko han fi nti wo ye Mahama enti oni locus no nyina so kwara se so de ye yi nana ti BBC na do wan want me an kan kwara nche akwada ise da bi onya Mahama we de abroso enti ni kwanse BBC apa na okokota abranti echi kuche ni kutupase onya yi etisa nanso Mahama okokota abranti echi ehye ni kutupase onya yi etisa na se na kire Mahama enti ebe yi ni na the man ha adwen kwan say injunction eba bedaso yeah a day before there was a court injunction yeah that's in wish but despite another Mahama being a great judge and a peace court judge and Mahama so a PhD holder na money before enim Ghana mara ni die ni bu edema Ghana mara ni echi omo tablanti echi ma ni bu Ghana mara ni mtia ama me nda na eyire course with total negligence for the rule of law say ya na ye pen wana e ha dwen yan kan kwenche ho pa afi you president e papa IGP Chieftaincy minister interior minister honorable Mutaka ne mpanyefo ado aka assembly ho edika assembly wise of fascinating kono umia eye ne ya owu well mia so ekwe betu amachi anko na be say ti na yebe mia na enwa toy you president Odobroni na no boko de ansakwa yebe to aba okọ boko na aba himfie kusase fo boko na aba himfie eye na aba azugra go azoka
Oka said there can never be two kings in one kingdom. No kure, you know ya dream pa. Emma oka chepe ni say ya me adma ba hwe nsem no na bibia bia to bi etta bia ade ata ade ato. Wada roma, what you say yo. Obetina kunya so nche afimu ani. Enso kro bia Asante kotoko hina akoma pa na bo 20. Boko nsensem. Nhwemu akutodwa mo na hu say sabi kuza asefo na ya ade hye di akunya ho. Amantin na ba abugrago azugri azoka. Ona ye boko na apa. Entempa ena ba akwa na ho ya ono ye na yiri na yi no. Wuyi ni free boko. Ema sabi am kasa me no kasa sabi. Ohene ba ko pa na boko krom sisia. Esan say what said the law is the law, Mr. President Mahama Odobroni Ira, His Excellency. What said the law is the law. The law is the law they are. The imagine tum na already managing the tum no. Na kotokonye hwemu so beto di say one na ye hene no. Ono an wo so di akunya. Obi antimi ne mpreso. And we all agree perfectly with you. Ira President, and ya dey na Sampa de. Mote won say. One penny Odobroni. Ade na Sampa de tem won say. The antimi ma law no nye law yi. Ira ha adwunyo. Twumbeto ya na beto oja say. Sem kotokonye recommendation say enam say ho eye kusasefo de na kusasefo na so mo di akunya ntino. Mampusi hene na awo eye boko no. Either say na yiri abefre na ba na hemfi. Na regu na wa padwumade ufo e de ahye ne nsa. Enye sa nso a obetimi atena boko ne mo atena boko a mo nkoye na ho so hene. On tena boko as an ordinary citizen. And one ya asem kotokonye report kan na so yanka bia nhyem. Empanyufo mehye bambofo mpanyufo ekofa na nan eye mampusifo na obokwe e de ni firi ho e me ne ba police NIB headquarters e mani obetwiri mu a mze na anu ya akwa na ye mani bill and okwa Mr. Miko kotoko na recommendation an kasa ye nkyere no o se either so obetna boko as an ordinary citizen enye sans one na hiri en frɛ no mra eye na rebu na on page on the for insurance anu bo mo kwache no Mr. President now you are the Upper East Regional House of Chiefs e ko sa ye Ramampeni or the law is the law tikusase ehine no aye na ba abugrago azogri yeah on na ye boko na ba ye jitum sa ene sampan so ya na what Mr. President the law is not the law na wada roma because I also amamre de amani nyina mu according to the Chieftaincy Act no na Sampa Jafla and after all the process most right anywhere and after the law is the law until Ghana man so dinitum so na ye Sampa mine na gazette no atwe ndi akọ National Register of Chiefs mo but till now there's also an imposter here also your hene yeah odi dwumadi okro no Ira President Interior Minister Wada Roma yes remo Sampa de no wonte ya ka kire mo I want to be koso ti say ma mehwe se me sa document na Ira Chieftain Interior Minister wo mo ekofa ye nana ya ona na oye mampusi for na obokure ya free no ye nti o say this afternoon the relative was implementation of the recommendations of two for now say to the second on the Boko Yanese or say this afternoon personnel of the Ghana Armed Forces removed Alhaji Seydou Abagre from Boko pursuant to the recommendations of the Otunfo Asantehene say to the second mediation report regarding the Boko affair. Okay. And I've also been said Alhaji Seydou Abagre is safe in the care of the security agencies. Tilugwa kotoko ina aka se obi anko china na mum na yiri mfrɛ no nko mampusi mfrɛ no nko na regu anase on tawo as an ordinary citizen no and Interior Ministry cut on the bike carry them kan say oh Ghana Armed Forces for akoyi Alhaji Seydou Abagre na mampusi for hene no adina free boko said the kotoko ina recommendations tie okay se said the kotoko ina recommendations tie nti na mko yi free boko dey ani ese Sampa so mesre meka ebia na yiri Interior Minister woni nim mpanyifo ado aka I want to see kotoko ina asase ya kotoko ina tena ase ne natankunya Asanteman nyina ne tena ase ya omo kan ma ne ko wi se sabio mesre meka eye ye na Sampa Jafla na this ne fa ene ya de enti onu na ma so na mkwan so a ade ne ko na Sampa Jafla ba ye e ma ne be si wi che yira enti so kotoko ina na aka ti abantie Sammordua nso wo Sampa na opadun so wa hene no onye hene enti na person to otu for recommendations say mo kan oboko die no yes mo person to otu for recommendations so Sampa and so my hu bibia Wada Roma since 2023 sabi me fa so born in Chelsea influence na aban for net so aban na wada na tena ho a Chieftaincy Ministry ne Interior Ministry na tena ho me di be 2024 mu am ya be 2026 that's what tell me ti sabia what is good for the goose is also good for the gander the man am sa kwan we also na makoyi eye Mr. Meka gena na
ya ɔyɛ mampusifoɔ hene ɛwɔ bɔkɔ afiri hɔ sɛdeɛ mmara ne amammerɛ si teɛ deɛ a momfa saa kwan no so na montu anama wɔ yi so na nka ɛmmoa yi nyinaa madaroma shockingly ɛnaa no bi President Mahama ɛkɔkatee salt ɛwɔ sunyane mpatam hɔ sɛ kwan bi ɔmba abɛyɛ and bra President Mahama ne nananom kate salt no na aberanteɛ Sammordua gyina mu bi enti sɛ kɔba saa na obi gyina akyire sɛ ɛdeɛ na yɛn mampusifoɔ nsɛm bi ɔmo ka no saa na ɛte anaa because so ɔmo deɛ you were swift in action na Sampa deɛ imposter no ɔno so the law is the law nti wɔnyɛ man no ɛne president yɛwura wadaroma wokɔdi dwumadie bi na wogyina mu no nyinaa ka wo ba motwa pictures na ha adwen and President Mahama thank you to was sunyane last year ɔkye Sammordua ha again no ɛyɛ deɛ a yɛm sɛ president ɛwɔ chieftaincy minister honorable Ahmed Ibrahim ɛba no so yɛ ɔno so obifu president Mr. Ahmed Ibrahim honorable well bifu Mr. President Sampa this is the situation na wey aberanteɛ no yɛ imposter so why then was he even there in the first place you are president yes sir ti sɛ motumi atu anama wɔ bɔkɔ na bɔkɔ nsɛnsɛm ɛhyɛ aseɛ nɛ bɔkɔ nsɛnsɛm fitedete esu nyina ɛbɛti bi agya bɛdu saa bɛɛ da so yɛ nkwadaa afei nyini so many years ɛno koraa no moto ho anama wɔ a na Sampa deɛ bia na yɛ koko a motumi atu anama ti mo twɛn deɛ now to chieftaincy minister honorable Ahmed Ibrahim okura de nyame adom yɛ banda de hye banda ka Asante ho banda ka kontre feku ɛno koraa de nkɛmfa ho saa woyɛ wɔ adwuma sɛ de sitie da bia adwumadie bi ɛkɔ so wɔ nhyia ɔba tutu ntoma nyinaa woyɛ bi bɛgya no nko a ne hia ho ese bi ɔtutu ntoma na adwumadie ɛkɔ so wɔ nhyia ɔmonyamfoɔ tim bi na ne kyerɛ sɛ wawie ne nyinaa let us feel nokorɛ no ɛwɔ bia mu this as a chieftaincy minister na onim sɛ amammerɛ ne amanneɛ mu obi yɛ hena this was why kyerɛ ne wura ne agyina to mu wɔ amammerɛ ne mmerɛ mu which is na Samba Jafra na ɛyɛ Sampa man na still aberanteɛ yi ɛda so pɔde no so wɔ hene na mpanyinfoɔ mu ntumi nto na mo bi amfa ho under your watch which is your sector ministry a ɔna ahwɛ so no a na ha adwene honorable chieftaincy minister papa wadaroma ɛdeɛ na mo na mo tu de afa ho honorable Muntaka interior minister honorable Brojajenfi deputy defense minister tie nkosi dabe ɛna sanse we kɔ so na I mean the bro William Mr. Yami person make asem kwa sabe because bibia kyerɛ sɛ wa compromise no one same we mu dada because ɔman ne timi kyerɛ krata bro sɛ me bedi dwumadie bi sɛ ma bambɔfo na so da bi na ebom wokɔ program bi asa wokɔ pagya Sammordua ansa sɛ sena bloy Mr. President ɛnneɛma wei yɛ kɔ so yi ɛyɛ de ya wate bi ɛyɛ de ya wɔ ho bi ɛsrɛw because unim saa deɛ wei yɛ kɔ so ampanyinfoɔ yi di ebɛtwa sɛ bi ato o because sɛ ne ɛbɔ obi a wɔn sɛ ne Ghana ha obi atimi de ɔpa na ɛkyena bi ebia na nya ahensɛm o ebia na yɛbɛto aba paa abusua ebia na yɛbɛto aba ya yɛto aba yi mampanyin yɛbɛto aba yɛbɛto ama mampanyin bi awie no yɛbɛdi gugu bɛka sɛ da bi bɛso menti ade kyinkyina a mɛso bɛbu ni man wɔ Ghana obi a nya mehwe yɛ ɔnso bɛbu ni man saa te saa na yɛpɛ no a na Dormaahene ebia kyerɛ bi ɛyɛ onkro ni bi so ɛna wɔn nso bɛbu asɛm na de obɛdi nkugu no ɛbɛka sɛ menti asɛm mɛso bɛyɛ ma ho ne ana nam mu saa ma ɛde ɔhaw ne amane aba ti sɛ yankasa ne yɛ din wɔ ho saa sɛ bi a ɛne ɛkɔ de tia Sampa na sa Asantehene no yɛnyɛ din san Asante de yɛmpɛ n'asɛm yɛde Asante de yɛkyerɛ Asante ti yɛnyɛ din no nkɔ hɔ a yɛtwa sɛ bi ato if we allow this lawlessness to continue over and over yɛnyinaa yɛbɛtua so ka the repercussions we are all going to have a rippling effect of this issue ti yɛsrɛ mpanyinfoɔ because ɛne yɛnyan paa ɛnkosi dabɛ na saa nsɛm wetu bɛtwa yɛhwɛ mpanyinfoɔ paa sɛ motumi bɔkɔ deɛ ma yɛ swift atu anamɔ a Sampa so mo yɛnti mo ka so mo yɛnti mo ka na chieftaincy institution a very sacred ni kwan sɛ yɛgu mu fi sɛ obiara tumi sɔrɔ yɛ deɛ ɔpɛ ɛba sɛ yɛmmoa yɛsrɛ mpanyinfoɔ mo ayɛ na biribiara nyɛ bɔkɔ na biribiara nyɛ aso nsɛm wɔ di akyire paa deɛ ɛbɛtɔ fam bi yɛbɛsa aba na yɛde aba abɛso yɛ na yɛn nante aseɛ ɛyɛ adwuma busua da sɛ ɔgye brɛ na ɔhwɛ me kae sɛ obi trading enterprise yɛ okuma South Central Junction ɛsɛ ɔmas na ɔpa tade papa ɛmpa papa ne perfume papa bɛsɛ ɔtumi kae na kɔ South Central Junction na obi trading enterprise wɔn kɔ gye bi na biribiara nkɔ yɛ ɛfama South American for better grace financial services de amount Ghana for amount America ɛne Ghana for yɛ amount Canada insurance won sensem de no a any better grace financial services for number na mama Dina ɔne Dina kusinkasa na oncho kwa between the better grace at one more na baby so I ask me amount so na make for recharge automobile at the amount is here car one thing open car pa anya some ketua to nim recharge your drink Ghana for na was come na catch obi ase kakra bi a wo bi a se wo pe ka atwa bra bitimi no ayin she wo twa ni kakra ni ama car kama na wo twi umpe we na ope e na afin so ebia wɔ car bi a
efiri akwantu aba ɔmo abetumi aboa yɛ de bia efiri akwantu mu aba bedu Ghana sanso mo agent report ne adeɛ bibia da fam bɔkɔ nti bibia bɛkɔ so asomdwe di ama mo a mo yɛ aba adwuma no de ma to adi ne mo a mo yɛ adwuma a sɛ bi control accountant general etua mo ka no kɔ no mo nyɛ nhyɛ ɔmo bɛma ɔka na ɔde ayɛ adwuma kama na bibia akɔ yɛ di ama ɔde abɔ bra kama na bibia akɔ yɛ di ama recharge automobiles kurom a de sisi ɔmo a ɛne ɔmo to ana mo ti sɛ fɔm namba ne from na bibia akɔ yɛ ɛnfɔm mo di ne kwabena osabusua ɛbrɛ pɛm yi bɛhyia nyame nka ho makra bye bye.